Yo, opening case here, black root science. What the baby be jammy? Na fe na brewe yi puma kwa mu a, pe se ye ba na idi hu nkomo se de aya na me ye no no. Simpani si se okuni training sa ne antumu a ye chiwade. Na uhia nchiremu yi a wa chro matifi se odi ase o se ansa na ase beye fitaa no na anoma akodi ebresi am otu an nsem odabunu enim hu bi yo eba mi minimu e ho dada ne de esimpanyin si odi ase anyo no odi funtu frane ase anyo no efra anoma akodi ebresi am a otu an nsem odabunu eba mi minim dada no na de obu ye nso ye be gya ne na so na emumu no madwen mu no me de madwen ebe no metia me de ko madwen ahemfie mu ehwe de eye reality no esanse ebe de machim se be figures enkonta enti de odi hye bebi ese ye ni hunu na yetimi bu hu akonta ma yeso pepepe se be ye bi nkam odi ye dua na minim se enua no se ba onyankopon abode nyina mu a ye wo bi wo ho a wo mu no eho ye din sin bi so okopumu a ye wo mo ho a wo ye strong e wo mo e wo pum uko asase ase a uko ewie mu a uba asase so antotebo anu ni nyina na ye wo mo a omo nso omo ye din sin binom na enua nso a ewo wiase no nso ye wo nua ni bi wo nso a ebi nso wani mu sin bi saa na homa nso ebi wani mu sin bie na anoma akodie ye ntakrabo ase de wa ka ase anoma akodie no oyabo a ye kan wasem obi ani na ne mra ne ye de no se anoma akodie bresiam a otu a ne nsem emoja bunu oyabo a oyanoma na nso odi emojanam onwe anase oni moja enam a emoja nim abofo onwe ebribia so bewe nam a wo chi abo a emoja a woni mu yam no etini yesi emoja bunu kasa ne ebunu bunu bia ye ade ye mo no nti se aduaba bi mre ya ebunu enti na ye di bunu kwa kosi babunu wahu nti obi a oye buru bia hode wo mu a won kwa ho ye din nti na ye se anuma akodi a numa akodi ebresem otu an nsem wo mojabunu yesi odi funtumfani ase anwo no ne fra numa akodi na odi nsu ye dua a yenum a ye abibiduro yi ye habaman ye di odi di dwuma pa wo hwe am na ya teba clinic e wo danso ma akoko foto hwe machi a wo hunu ndo a ya hyehye ni nyina wo kantem wa ha na nsusu no eba ndura na ye di dwuma titiru na odi ka ho bi pa na nananom kyerese tumi e wo odi num abakosem a mete ye efa odi hu no ntimi angasa menante ko odi dua ni bi ase kohwe me ko achima ahwene ase eche bi ahwene ase atiwa forest me ko ho na uduru enuma papa mu nso a kuro bi shamani mo efre na obo ho eno nso me ko ho na ebinim si odi udua de wase a enye yie odi ase ntimi mfura me ko hwe ni nyina ye teni sese ye de honhom sem a aya na ye de adwen kana o se menu a o science enti emfa science kakra body mu nyansapen eni dwuma odi no aba no se timmono no a ho ne ye mmera ensu owo mu no etise de ye de yesemna a o se acidic ewum wahu etise dua na ba na tigu fom a ho no ensu ne be so ne egu asase ne so ba bi e beto no enti mewuru a ahodi wo mu ntimi fifiri ho okọ odi na ase a ewuru efifi ne ewuru a opesi etimi hye aye ne ho se sere kiretwe nom ne nso ohwe bi ne timi fifi ho enua bi a ewa ahodi nti se yanum ntimi fifi ewo ho na odi aba no nso aboa bi anwe aboa wo betimi akọ ase okusie krokọ awonwe ofa de kobo ahini ana se omse apese me ko mankohu se apesa base nanso mpanimfo si ase enyo vise bia anoma akode enso timi ba dua ne so bi
na onom akwadie besi dua no so nam se ye nyina anim se dua no ye ebia esi dua atumi wo mu nti okodie etimi besi so na okodie besi so a abo bi obeba ase bi obechi no eti kakra miminim ni se odi funtumfrane ase anyo no efra no makodie efri se hode die se wokɔ hɔ a ɛyɛ dani akodie beba na odi no nso ensi hanoa ensi mfufuam ya na wɔkwaye a anyini pa ɛyɛ dua a se wode wo nsa ka ne bena na obewu ahyew ne bena na wo ho no emu nhyɛ da nya den nti wode sika abo a na enye dua waye a ɛwaye kɛse wode bɔ ho a efuro so wo ye hyɛda obi ka so bɛwaye bia ma na ma me kɔ ɔbo ho a wɔ anuma papa mu no na kye bia hwene ase de ndie me yonko bi na de me kɔ ho anti me kɔ nam kɔ hu saa ne ma ni nyina sɛ efa bi a yesusu no enye saa na tie efiri sɛ na ba nankasa no sɛ wodi gu kotokuo mu na de bedudu fie a wodi kotokuo no gu nsuo mu sɛ ebia wo horo epu ohuo pukupukupuku pa samra nam etie na ma me hunu sɛ yenu nti na ma asie no entimi enfura no enti odi die no ye woni ma bebre okwaye mu a ye betimi edi hu nkomo titiru ti sa homa kyem sei ye no nso da kye beka ho asem na emom no ebe ya wo de ba ye na mpese ye hwe honum na ye fa bibi kakra firi so odi no di abam ti odi nso ye dua a eba ebibiduru a ebo adwuma yie pa nti me ba menim ewo odi hu ne se ene anom akode hu se odi funtumfrane ase anwo no nefri anom akode ebresiam a otu a ne nsam emojabunu na wo de ne de wo se odi ase eye afruban ana ase odi ase ye fitaa no na anom akode ni hu bi to asom de ba de menim ni ntimi nua obegye we no na emu so obi wo ebabi ana bibi kire obi adwe hayi na ho kwan se betimi esua de ebi a da kye na wonya misa etina wo opportunity ni sua de ebi ebedu ba ebi no be frame na ebi a ebe sikasem wetu aka etimma nyina nsua de wa ha na yenko yanim na obra na nkasa no ema yadisua so onim se asore bani ma apia o